Some for some cronye, a pesmacan for your debramo and numeri, and somewhere a day by the animal being said Ghana ni bab map. Oh, Cosmo, we are some in Kabomuku, Koya for penny, or penny cofianan, or Kwahumi Jim, Cotrobi man, so sabredia, Pasan Befie, ba wabanon, not just it, man penny so cojina baba, Copeno crabre. Awofo ya waja wo mwagumu sa wonu mu kope baby agade wo macho e wo school placement system no wonum kire se abanye bere ya wode ma wonesha fabika mu na mrasha badwane bi nsusuye ba senka memra ye betumi ansesam na ne obi bia obawia o mayie no ka edneta aban ho ane abontu anase be mena dam ni nkwa na nyina nanso asofo bia sore se dabi egitum se nyeye ani akata sha ne proye no anwo pani ba ku biribi ya atwam o Ghana Integrity Initiative no ono na oda no Vitus Azim mechire mo se wo mayi mra hye badwafo nkonwa abasie se wo ye nhwehwemu amanfo bansa wodo ye agwagugu no no wo se esika se ye bere se ye wonum ha ye kwa sanso ana meka se omanfo okopo woni ani abre papa sa Jamot from Kwa Waya and Yadamo Ketua, Nina and Sam Penia or Shaswono, a Quaco SB Ed and Quantano, and Amademo, Asori, Yabako, Quaco Jimunchrimu. And your foot was Wakoya, where a bina, Eduna Bubuano, Sam Penny Formbre, now Quanya was here first one Quadam Penny, 1 year one Casa, which media Massa, woman who Kuomo, a comfuche, Yasi a Quasho, may Muntipani be their foot to Abase, and Mraya de Essis Adiana no Mayno, yes, some yes, and if I be and some bebre can win. Numere ya bwano ya de ebramo na pesmakafo ayesi adwa ya bekin kama mu anya biatie no ayame obri ya boa fentem framene Kasiebo Is Naket Kasiebo no yeshumi live wo Facebook Adom 106.3 FM ubetumi de wadwenche ni bia fa wasada so na Kasiebo Is Naket on Facebook anase obri ya boa fentem frame Facebook na dia fa ho yanye brena kase ne yemungram Bibinia wadika wo yani patuntum kosom wa mansa nyina nka bomukuo mu koye twerefo pani wo ye Ghana ni ba ye friend Kofi Anan wo pani wa ye adwuma som wiase afa na nyina ebubu ya konya mfrinhia aduowotwe a chese ba akokora beto so pani wa homegiem wa okwa adwuma de na chese kuyafo ye adwuma wo ponti wo pon betena fia nanso na oda so esoma mansan yantene hwe yantene yade yantikuta me ante jame yete yanse pani oda ya wansore enam so magana man ne wiasa fa na nyina bo onyenye na mpani ya sa pani no sade tie bia wo se wo ye na yie nti obobo ho de hye nne bobo so ne de to so edu sane obehya asia agene kakra akra sa ne fo amiensa na ye de esi wa ye sa yie no na no na sa bra meka sa de opani ya so na koreta ban so free Switzerland mamu paka ene kotoka wiem hye gina bia odina ba besia ma mampani ne mampani abedi a che ne mpani fo bebre no a agi twi agi trada akwa akohia agi opani Kofi Anan baba sa bredi oguso a amuna baba dronti empani twa ajo na bi nso ya amamre ne amane a kire sampa asam kase na ato Ghana man na yenkwa homa no so Rita Abrefi Agiman wono sia na mu awo kotoka yemhya gina bia ho na afedi ekoso nyina wontwa ho mfonyini emfa nkyerɛ Rita woteme nka me mu akwaba na sabre yenya ne ntia sɛ amuna baba du China etie ewo ho sabre aha amuna baba du na sanya ha tie ne de ya we ho stem nipa bebre na yenwe aho esan se panyimu se ya wasiri Ghana memu na waja ye ho eko best simedia santem nie na play ni ba be si ya emu ni ba be druye na emu ne ba no na yire ene ne ma eka ho bi na ba ye no nti no na na de dan kwa kufu ado one ne ho kani eni afa ebusuafo mienu bi kokohia ne ho kani wo play ni ma o ne ba be tena ase enu akire no na ye hu se emu no ya fa adaka na emu ne demo ne de aba ye de ba na yese ne se UN for flag and I cut on with science or much more. Then you know, you know, my Ghana will go to was some UN as I assume the Yasina and you see, they didn't feel hot, they didn't money feel on my day banner. UN flag and I near the Akataso and you see, yeah, Amanda Sepata and then you see, the man near Busham, Echo Boom, at the man of Father, the baby drew my Ghana. And I say, a soft one so called bomb at the man of Father. And you actually know, and I omude emune ba be see bia ese se edi sine no ene hu se o ma UN flag no e dey free adaka no ho e na say Ghana flag ene ye dia akata ho a esi wa te say ni akwa kosie ni se ye bom paye asofo e bom paye na say ye pegya mu no e dey akwa kopie mu e wo Accra International Conference Center
Say ya say omufri wiam hye agina bia ho a hefa no mdo mani bekire sese omu fi ha no mo de omani etire mu ewo Accra International Conference Center ho na ati ebekwa ko bie mu no so ama enipa nyina akwa hye yende hie eni ase nti se conference center ho ebedi na say anase wo anwumre ya ye besan de ani akire ba bi fufuro biem ensem ni kire mu a se de nsese ne tie no ye de kokodu ho no mo obeda ho no mo tena e de akwa kosi ni yawo ansa na ni fiada ya akwa akopɛ ne kurabre yo Rita Ajeman mo ene nkrato kama odi aba ya na musini ameka se obutu kotoka wiam hye agina bia Rita Brefi Ajeman na wakire mu de ekoso abra busumuru Kofi Anan okuafo oya adwuma wo pon ba mo wo twe ne nkantankranchi de koya pani ko mu ma sameka se wafa mu ato ananom nsia do no na wasoa no wiam hye mu pakapaka na ba besi amagana sa se so se ena ne agya wo no enye obesom wiase afa na nyina ade nanso obi na wo no no de na ma wiase etie bra so osan akọ no bofo nkyɛn a na kyese na gafia na wo so obanti sameka se empani ya amamre ne amane no ahwe kwampa obefa so pani obekota na chikura kura Abushafo yemfrabra wusemi mu na yentoa Kasiebo no so enko ya adisua mu ensemu afi computer placement system ye yenhyehyɛ ye asese de yesi amasa nkwada ba wie suku no onum nam wawofo de sika hyɛ envelope mu no odi chini wo kope suku e de ama wo ma yesi computer na ye adwuma etu ba ni suku obetwu su no e ba se wawie ni de na eto ba bi a ene computer no na atoto nkwada ni de wato ba bi asese wo de wato afi computer placement no ne dodo no a kyerɛ mu ni sɛ confusion ayabasa nkwada no ebi anya ba bi a wani adeni a mo manya achimoto egbose nanso ebi so beto sabre wo kwa wo hu ba bi ade wato wa wofo ananti akina mampanimfo se wonu ma bia ye bi afra ne se solution center independence quarantine kan de wo kwa wonom na wo haw bi a wo bɔ ma wo ma ne ewuwie ya ne yahwe wo ha no ne aso ano di ama wo awofo a wonum efiri na awotwe atwam wo wonum akọ independence square wonum kyerem wo se wananti egu omo si adwuma hunu na omo ye no wo mo kokodu wanum asi solution center wo be ko asem awi omo si o tworo wasem akire ye be ma solution wonum so kura no ache se wo kọ wo ba nyina na omo se dodo no aye nhwe omo nimpo na ka bese wonum atumi aye bibia ma wonti ne awofo no se wade se de ode bani abatie enhyehyɛ ya mpanimfo ayo no wo se ommo enkoyie eti ka ya penipa dodo no afa wokoguo na sa adwuma yi wonhwe nso ano nya sade a ene niema enkoyie wasem odi tudwan ne ye nsantwefo a yeti wogu mu akɔbɔ no mo ya ne wo kyirigu ahoma so nyina na busua yeguso ye de bebre mu aha aya Adom 106.3 FM so Kasiebo Naket na wutie no wasantemantam dia utiriye waye nhyira 104.5 wamu asobie eto mane mayi mu ni amano ne de aduoso ne akire obi a gene de ababa na yakoye ne wo Kasiebo yi mu asofo binom ani abra sore asa abre ne nyina ne se ensusue bi abedadwa se nka betumi amamra ne yensesa no ne yemfa nhyem se ene yakwabra ne so fo man sika bɔ no boso ne busua ne yere ne mabedi a yemfa nhyem se nipa no ye hwehwɛ mu ana se aseni ye bɔ no a yemu anu kumfo anase yemfa no ntumi ne nkwa na nyina na panimpa ajulu Methodist asafo wada won man right Reverend Stephen Bosomtwe ayensu na de ato dwa se da bi san hyehye no de emu akora na mra hyabadwani mo manfo a won kwanta tifi onimonyamfo bless kwabna oti na de san susue ba ye se won de wo to ne nsa fredom se obia mebo ne chidom na obia nsore nkasa se amamra edibu man yensesam ne yemfa nhye ba bi se ye chew so awia wo mayi a ene ye mu akumfo kora ye mu otuonkun se de be ya pro ne kankan a sa bra ma Ghana fo ma dodo no ebre no etuo betwa ne enti ansam apani kan ya ansa ye betie sofo de go out there no who the way amount for bre na ye mpanyifo ye na ye bo so mo so ye kan in general wa as politicians are na I feel bad they me feel say the current status of our constitution no emboa emma ye nkuntia katasehye think be ya I call on the civil society organizations, groups, individuals, the clergy will be and for the na ya amend your constitution. No, na yenyan say so be the whole for security dream any or mansika the association the man panel should be death penalty and now say life imprisonment. A banner sana a beboa palm yetumi akwatia katasehye. Opani kwabna oti bless wono ayemra hyebadwani de mo amanfo won kwanta nof abato mpeso aso nene na ate ye na sami na right Reverend Bosomtwe ayensu wode ato dwa se ewo mayi
enya bone ba ko pe na ekoso bone bebre na se de pani susuo no akono efe ede pa nanso oni pa bi wo kra watwese ka akum nipa yesi enkobu anu kumfo yedna kwa akoto fiase mampani bi ani ho a waba wode nsa hyekrata sisi enkukuno eno so de di kan no de toso wo mayi kabam ka bi na ekoso enti siesie e be yemra pa se obi akowia man ya de se waba man sika wode nsa bom se po wode hwe na yere ne ma na ya bu anu kumfo na se de koto mu ne nkwa na nyina no e be yeden na mmra wo ho sabri ena wo se mpanimfo yere wonom ho omia mu den se de be ya ene so nipa kromu a na mmia no na chese ayese na ho ama foforo na mom se yesi ekokum nipa ananse ye de nipa ekotum ni nkwa na nyina de enya de papa tene akompi na abana ho wa foda yabama katafishe another corruption no that okra anempo de nchobe ya yeyi na kwa na so wa hwe ade ni yeyi nti na oreche na adwene nti opanyini biara obedi obani sikan yinkun ande sebo nitro sebo sano yembu no kumfo encha ya adze ye dododo nura da bempo na Ghana ha ye de obi akọ asendibia na ya sentence the person to death na Ghana ya shidan yokum de mpa so yesu jaban na bobo ko futu a man kai abin bi wa ba na wo de obi akọ asendibia na webu no kumfo na oman ahyedem de na wo de na akọ bebi okukun ya madam hihyen da fa oyi na so kumfa pade sabio ayedele Ghana aban obumbi na wekun de why corrupt many that are possible. Osofo pani Stephen Bosomtwe ayensu Joel Methodist of Panimpa ho ne na ate ye no na akofa by Emma Lost Parliament Chapel Apostle Francis Amakwata wono kura de wose Ghana afi apema han kron adioson kron 1979 proye ne kankan ya ho yekum nipa kum a wi ase ene proye no eche kane no mpo ebon ko enti wono de siasi yekum ne de dabi na mom yenyan kasa yensesa yesu ne yaba ne yenya potwadidie pese menkum nya ne yenyin friyemu ebeboa na mra hye badwani mo manfo wo mpoho abatom peso aso ni monyamfo Alex Kofi agikum wo se susuye no so kama de se na mo nsa so amakwada bia wo sika afa kobo school dan so uwie ya wadi wo de akwa akosi udi anchensi wakoton de assemblyman wonso kokoyi kwanya sika na apa ne nkwanta enam so manipa bebrahwe won kwa enipa ne so de anka ekum bia eye nanso ye kase ye ne sa enya yie esanse bia na asem ne yedi ne ebu akumfo wie ne ekokun na afempani san kosi akire kofifi mu akohunu se ade no kra no ese enya no kresa ne yekum nipa na wie nti wonde osusu nka so twen no ene aprepra ne amu aprepra ya san gisika ne aton ajapade nyina ebeboa enam duso ema ta kwanya ese yeka ema sabi obi yare obi ne yerewo obi ne bewu obi ne nua yare de ndendre ka kwa na ntumi amba na wo waji sa sikan de agu kutupu enam wo so ma ebinimi di hia brubru enam obi so masikan ka be benefit a whole lot of people within the community no wo dia ma ebinimi de awerofo na how na aketi awua nanka ya fani nipa family dia na wo sa nipa na enam so ma sa bone ne how ni na ba no wo so nka esa wotena se na so se ya kan sa so a eno so eyentu nka se obia no a ye be fa ne se where do your mind sika bia no straight away ni akwa kokun ya kan se what embra anasa bifimu amu ye no akire no ebekwa kopie se sa nipa no a ye bua no kum fo se yinkukum ne be yakun ebia no ndifo nipa no kum na awie utumi san kofa ne mba oni monyamfo Alex Kofi agikum wono ne mrahye badwani mo manfo wo mpoho abato mpeso aso ne na wote ye no na yentumiri kan kwa homa no so eko ba ko mayim wo mo de omo ya ne se pro ne kankan no ye begina na so peme ne akon atianti dan da nyino mbodawro se enya depa eye kambia to nipa mu a akwa ekokuram eha nipa ye from Ghana Integrity Initiative panimpa ba mo nhihye ya hodo na afedwumadi ahodo wodi mu hwehwemu ogina brane a Mami Mary Ada wa hwane so ye ne nkodi nkomo emfa sa asem ho eno Ada ya mo akwa baba Adom kase so Pacho meje osu ogri na nichia etiefo nyina atiefo nso aje so na mrahye badwani mo manfo a wo nkwanta nof opani oti bless proye ne kankan corruption no anu aduro ya pa bia yenya no no de wahunu aduro no ba bia wo de wonie constitution no emu amre nti yenya amendment wom ne emfa nhyem se ye chew so wawie o mayi waboy kro no a ye do betum nkwana nyina anase ye bebo otuo ye de sa ne ma mienu ye adwuma ebeboa ama etu atwa
we dia moso mo ani bere sampa ada de nyina mo kan se pro ne kankan nti yenjai anu aduraba asemi ogene sei Yo, mpacho medasipi. Mpacho man senior or kai nemum from the perspective of ejuma ye ebisa efia ban woni amanfo so ye beye ne se ye de kabima min kebi amemmo ebedi djuma na ohwa ye mra pon 1992 constitution no ene emra edidi so no extra there was here yes say issues of catastrophe ene proye eba so ohwa criminal offences act na of 1960 a corruption no crano a misdemeanor but also other amendment now no such as over to me aqua prison by 25 years, so that makes it a felony offense when you read the criminal offences and other procedures act of 1960. No, I amended I think 2012 and also Chester anti-catastrophe no sanctions seni panel yadene ko jina court na court dina sem na oye guilty the person can go to prison for up to 25 years no kwese na MP became because it takes time to prove beyond reasonable doubt to say nipa ye can want them no why corruption and answer is not corrupt. We need to be careful. And yes, I have nipa okay. What do I say? Yenkum nipa no. Na say yenkum niwe na evidence bana ebetre say. Nye yenkum no nanke nisi yenkum because onye guilty after all. Now what would we have achieved? That's just we have perpetrated injustice against that person. And even though it takes time, it is important as human rights advocates and as advocates of the Constitution of Ghana, no, quickly advocates say, and I move forever. The process should be followed. Due process, and also say, court, now you deny some. So you guilty. They can go to prison for up to 25 years. Other legislations are by OSHA, a special prosecutor, we can do asset recovery. Any idea in and I was here say, you're bad advocate now. You're dear Dijuma. No mom, young Cassie, a big community. No name Rano and Costa. Where dear said you're okay. I know Creachapana. Ebirum kra de omo kan se Ghana ha ye woni pa bebre a ye de proye ne kankan corruption ho so bo abo wo mo a wo mo kodam no che se emfie nsia emfie num kra bi anya China fo ya mana ye yie nansan ya nipa be se dua sankron omo fa oman ni sika corruption ya bi obi a ko ato ananom se do ya je japade ni nyina enti we nka bi ba ha se ya nka moaye ntacho na ebe boa wo na che se we kum nipa o na yemra nso nkire say yebekum nipa ne me kan ne say emra no ekire say obi biara waye katafehye ene poye na yedina kogina court na court edina sam na wa before no or prison up to 25 years ena amanfo say 25 no bi nsi Ghana da enso nipa bebre ho the corruption charges abom and let's say we have to be advocating say court no and then punitive sanctions and encourse make I say recently nipa mienu bi aye more sanctions ekwenim kakra for misappropriation and okra anya say bia yakoche omo so omo ezieska ekonenim kakra and we should be advocating for stiffer sanctions, yes, but we should be careful not to already be calling that we should be killing people. Remember, say you were a constitutional dispensation and run a tray na emrane nkyerɛ sɛ yɛmfa obi nkɔgyina firing squad na yɛmbɔ ne tuo ne yɛnkunu. We do not have that power per the constitution. Yo Mami Mary Ada yɛda se anwumere yi ɛne nsɛm a wo nso wode agye nkyerɛ aba wo ho ne nkyerɛkyerɛ fa mu nyinaa wode ama yɛn yɛda se bebre bibia ni so a yɛbɛba na afei abɛgye mu nkyerɛ mu GI pani baako ɔno nso butu ɔmo de ɔmo ya ne sɛ proye ne kankan no
wɔn ɛko atia na wɔn adwe nkyerɛ nso wɔn de abafa nsusuya opani oti bless de abayi hona wɔn so de no Facebook live amanfo bebre no na ɛka sɛ China de no de aboa wɔn tinkedibi ba ha ɛbɛboa nanso yɛ de nkabima minka binti wɔn so kɔso a trɔtrɔ ɛbɛbam adwe nkyerɛ no fa bra ɛbɛrɛ so a yɛbɛkenkan ne nyinaa ɛde ama wo Abusha yantua neket Kasiebo ye different dom 106.3 FM so emamo na yakwa nimu a katahye ne proyensam ne de yenwie ye sabre sika kora bia wodo maako nso ene wo mayim sa wo hwehwe wa kira kwane a yase yakan numu abom ya ye ne baako ade anka chiche mu a kyese obi a de ne ho no empanimfo se niema nkoye wo sa sika kora bia mu enti num de wo ye ne baako mienu so de wadi ka gundadaada na sanka momu ni mu nsam no mayim ma hyebadwafo kire mu se enema ntwaye se beba se sika kora bia woche wo ba bi ye wadwuma na aba se magemo lansese magyapade so ye de aka ho wo san hwehwemu koso eti ese agire twuko ye resika sam so ma hyebadwam no wonum akwaseta denden ye abo hwehwem na wadwuma abo ye kane penna GII kuro ya ma me Mariada aka se Ghana Integrity Initiative kane na penna odano ne penny Vitus Azim papa chemu se ma hyebadwafo ne wo ye no wo se ye bra se ya da dia se ye sika wo se asetena omu kwei no ye wadina twuko bi ti se yoko ya chese omu de wonu masadia ne se nkane ma bi se kwaso omu nya nhwehwemu eti ma hyebadwafo mbirika wodi ane yakwahwehwem ne yakwahwehwem wa bra asemi kura yokofo ewo ho no so wanti ase wonim ne nti ama hyebadwafo yi wo presa public institutions doing the same job. If you have Ioko investigating a matter, then Parliament steps in to investigate. What is the essence of the tool? The duplication of efforts and waste of resources. Ioko is established by the government, so they are a government institution. They are paid by the government to do this work. Why don't we leave it to one of the institutions to do? Apart from the fact that previous parliamentary investigations have not come out with anything convincing. Even from they themselves, some of them have, why has somebody walked out? Another person said they were refusing to answer the questions. So they are even reducing the confidence the public has in them by taking up some of these investigations. They need to do better. So you think they should stay off from this issue? Well, I won't use your word stay off, but I think that it's a duplication of effort for both Parliament and other state institutions to be investigating the same issue. As far as this issue is concerned, do you think the government or the security agencies has handled the matter in the manner in which Ghanaians are expecting from them? If they had handled the matter in which Ghanaians are expecting, by now some people have been behind bars. They haven't done it yet. So when you ask whether we are succeeding in the fight against corruption or not, or whether the government has done well, you yourself, you see the answers. Abushafo ni abedna gwasanti ase edun wo ne penny Vitus Azim abrofo mienu wonum hwe brofo edigu wonom a chase papa echem se ma hyebadwafo wonom ankasa wo mutiwo wo msra propro ene omo so omo behu obi de wo se free mesanten hwehwemu a ma hyebadwafo de ye koye nyina no wonum kwantunsanso papa bi amfiri mu ma ne ye fa wo hu ne ye fa manwo enti ne yi asem nchi abone a wodi mirika ye komande ani ano wonom ankasa wodwen ho abonti ase nanso near Vitus Azim Ukai no executive director ya Parliamentary News Africa wadano Sami Obi Chemsa papa kwanu tum na ma hyebadwafo wo adwuma mo ye no anom guso mo ye no me entirely on the issue now already, because you see Parliament are a representative of the people, no. But for Kasam, can be said the inquisitory powers of Parliament is limitless. In the normal Parliament, I mean, from yes, your current speaker because from archaeology to zoology, Nina Omo Hong say Omuremo. Nenzo no say Ora Vitus Azim and now say Ghana Nibia Bekase, Ejumana Omoyani duplication. And yen parliamentarians for nine parliament Nankasa Nomudi we are Baomonso because previous investigations on my year into some of that issues no Enkosiaga. In this Ubet Nase no investigation, no same moon, not in the end, ye results, Papa Bia in Frimo dia. And ye as citizens, Yabembu, and we will think the parliament crowd here, BBC here, Omo Yomon free home because banking issue, sa microfinance then so sa Omo Yenshimo, Oman from the Tujan term, Wankosiaga, Bibia, which some. And the executive director ma Parliamentary Affairs Africa. And na cheso asam no wakadi abesi na chi Parliamentary News Africa Sami Obeng and watch him say papa wasemu awo kenketwa so na nso wi e wasade ato aso se o omo ankasa ye bidada pa ne dikemfo de omo ye yankosi agampa eti abusua ye guso asam no ye twene sere ne abasa
Any microfinance and the Crofosica de Binum de Bia Janapa. Bakubia no nam gun had ready for Adamfo. Ready for Adamfo, Edding Crofogua, papa. So be DJ. Hey, Anna, Casana Baku, a friend of GH Financial Service. Onoso sa. Onoso din Crofosica. Oh. Nadia yani tu akra dikem papa yire no kra de na de ye onidi nyame wo ho ahaya na abetia ye de dawro no a ane yebo ahaya Adom 106.3 FM so naked Kasiebo na yakuyanim ye de ani e kire yaji e wo boro na half mantam mu wo manfo a wonom kopo ene wo so ato subonto a ye de kopo ibie wonom bu afu den sa aban wo ne be chia yampa ene sai wonom se wo mu nua baako subonto nanko pe premix fu bi de agum sa fam wa edegu subonto mu ma ekopu yi wa nya binti okofa fam yi ya edegu gwahyen mu yi ya na odena nampo no so no binim de ne gyato mu ta ahye na wom se na ebe ye kire de tiaban sa anyoma ye behia wo ho na momfa ma ene o matentesu kokko Daniel Tachi wodi wonum achi na nsem de gu dwan de se tie nie obi na koboa no so say mix no ma mix ni ye raw and on my mixing here, and I'm Santino, almost fucking machine, no, and a petrotomu, a janitor machine, machines, advocates, me and motors, and motorbike, me and nam, and in normal bray, and I say, Sayamia and Canipas away. That's not what to me, Banty, on the Segulipano. It's yes, sir, party members, I have one year, then yes, men, then you both honest. It's yes, Rabbi say, Satanka Bakuba now, and Suya, Mianu, and Suya, a comedy. Yes, Rabbi. Yakuru munya petro kwansiosu yemba no munya de anindi se so mu kwanso so munya na mu breya yense di baba jomato ne di diama adi ato adi ama wo mu no mu adi so na onti esu trenti esramo aban yesrawo ye jakoto jesu ma yesrawo aban yesrawo wo na ko na esu yenye bibi se si akura go tunu nko bibi enko ye na ma na dina ho no enti buaye mumbuaye nyame ti mumbuaye na musunya petro nkone esu enye bibi mbuaye nkwada so mi ma se mi ya ni se mi nti asese afari vote petro prime se afari for ni vote for juma ana nkofo amun se empata no tom petro mai Juma fan wei omanfo a wonum kopo wonum ne oyenom yerenom no mu nyina ka bomu adendendendenden wo segu aban so no na puru apoye mansinim pani a osi aban na mu ho Joshua Kwaku abonkra ana wo se wo sre apofufuo yi omunya abotre na sani ade na kwakoye no enipa bi na gya wo saka bie na fam wo de kopo yi wa hyeda pagya ne bonum se bum ana ama ebo no ayedene empanimfo ani abre dendendendenden wo se bunu afomantam so afo kra sabre yayi no opani Evans Opoku bobie wo ya adwumaden kwambia so se beboa na fam no bi beba na afo manya bi de agusu bonto no munti apofo no onom nkoma komanto me na nche bibia bedadin matu ho anamo a o ma hye bo se beba bo upon the waiting no ne o mo fa chi o mo yeye no se me mansin kra chi na say indeed o mo jimidi e wo confidence wo mi mu a I don't think that they have to go behind me to Accra to the ministry to seek for premise. We know money from my chin, and I don't know what kind of that is in their mind in your money. Yes, sir. On the premise issue, no regional minister, regional premise coordinator. Without him, no, won't be in front of chin could be one crime. Abra one fan or so. And you know, or not, I said, or boy, am I in Satinaka premise? So all complaints we have gone to him. And then I can't want him. I will 2 1 amo. Ye 2 1 amo no mo so free echi o mo so mo ye de o mo pe. Opani Joshua Kwaku abonkra wono na si abana mu opru east mansin mu ne na otiye no. Abusia naked Kasiebo ni ye kwayanim na adesua mu ne yesa besie empanimfo hwa adesua so wo mayimu ene wabo achechefo ene awofo ye wo Ghana nyina no wo ba se enkwada afi wo bekọ sukuu wo se computer placement se munchin wa hye no bibia kotodin a ne beba ne se enkwada bekọ sukuu no okọ aka preba chokuro dem yesi akwada bi ye ntua bi wo bi anto akonwa wo bi antua cement fee blocks fee ene ne aka pipa nti bibia wo bi antua wo kwanchefo pani ya wo hwa adesua so wo benfu wo pokwa mankwa abode asemitu dwa chemu se afi atwa mu ose nkwada ya wo onum ko ofasie no esa ase na ebi nya akonwa ntena so ebi nya ba bi obeda ntina kwaba ne se yesi o ebi hostel wo monkwada wo mawofo na chi aye ena ebi so onum ase akonwa monkwato plastic chairs na montena so ademara kwa ebi kwato tena so ose ese die
say ya konyo say ye hostel o say ye die benyo esan hyehyɛ ye pa banya ye sa double track ya body beninti enkwada ebekɔ no ba bi obeda ni ewobedie enkonyo obetena so bibia ye yirede ya kyesa how bia enimo. We are going to a new thing that people had their apprehensions about. So we believe that there was a lot of traffic. People wanted. Nyambua ochina o ebibeko ebibe fiase akọ. O maka no so mbetwen bosume duba akunum a eye November. Ne da etoso nwotwe. Na omonso akọ. Omo munyanko ye no. Memo bia eyam nhyehyɛ ne sɛ obekɔ bia na onko bie. Okɔ printe o placement form na ɛwɔ so ɛkyerɛ da wo de bɛkɔ. Na emom emre no nya nuye no kra onya printe pa obetumi akɔ suku wɔ no akɔgye eniema broni bɛsɛ ɔsɛ prospectus niema ebehia sɛ obɛtotɔ no wa bɛtotɔ no atwɛn da na yɛde ahyɛ so no edua na okɔ school. And ya wabinfo amankwan wadi tudwa se enkwada sukufo ya wonumu kronhyehye ya mpanifo ya no omudi omawie eti sani omoye ne se traffic light na ebidie ye green ebi ye gold na ebi so colors bebre no wase green for no light no aso ntikai no etumi kwotene ya wo hyase gold for no amo get ready no wase nyame ya domo ankakra akra ntoto ya wo ye nyina no obewie ama musoma tumi akọ enkwada empem waduosia na akire na ese wo chese placement in wonya bia no so pani se wuni pa kro beton ne wunhu ba bia de wato a wo de ma komanto ye mefise mpani foguso a wo ye ho adwuma so kwa computer no so ne esesa wo ye no efiri na ekoyi ntuhwi mu wo betumi ato aso. We are going to a new thing that people had their apprehensions about. So we believe that there was a lot of traffic. People wanted to be very sure and ensure that they are there. Now, as of last Friday, we realized that about 87,432 people who will be going into single track schools have their placement form. For the green track, people will be going on the green track. We are about 189,323 who have picked their, and then for the gold track we have about 173,971. Professor Opoku Amankwani atene nkasa wo kire mosa ahusiesie no wode wawie wode etikyina wo wonsa kan bibi akọ wonsa kan so ani abotre ancha yade ani be kire santemantamu na abeto dwase dwakesiem kumase dwakesiem nipa nsia emao wono prepre mu ode mompiso bi asi ho na yenim de kofa baaye nam soma nipa yi wono prepre mu ode yebekọ na Vodafone si wanya mfrinhie du nti bibia no ayempeso adu ene yede agu amawo wode obefrem predu kura no ayempeso adu pe ne yebete wo nti fa ho bo Vodafone we no ye donkomi mfrinhie du ne yedie bibia ayempeso ampeso bundle no kura bundle empeso o browser empeso ne yebete wo nso be browser ache kama pa Voda de ko nanso enipa nko a fa ho Vodafone na afei onema pa bia wo ye bia nko yie ma ba ne nkrato nso de a obia nim se ogina brane total for the Trotsky aba na sa Trotsky club ya abai eye kama papa total Trotsky club de tie nie se wo ye car kese wo ye ketwa wo ye fiye tetanfo moto ibi ana se da de ponko anamie nsabobo ya ana ka nkumankuma ataka mbu ibi ni nyina Prague aka ho wo de ko udru totala wo se waba wo beje card kire se nso wo beka ku no ho ye de be ma eno na de beto fa nwo ba bia eno achi ye de sticker beka ho na afia asama watade de fefefe total Trotsky club bosso keke enti so ye shenkani ba bia nam bia no wura ho na koto ho na wo mfam no ye bu fam puku ahuru bia enim MTN wodi achede bebre no na aba na de obeye ne se momo no se wallet no sika no wom enti utugum na otubi mane na o build points na chese obobo mana no obobo ano a enioma we nyina utimi nya bi iPhone X utimi nya Samsung S9 eno phone ono so beti manya afa TV ka ho ena 2000 Ghana cedi eno bosumi bia ene ye no eye kama pa enti de opese ohun se point na ekọ nanimu a ne obeye nie obedial 120 hash na chese ekọ
ti atuamu saa kopem se October was when they twa to kra ebesie na wo hwa na so kan ma no hu se wadi pe no afre 0244 300 000 na ne odi mirika wache de no akwa akofa na MTN se enya no nko an ne ne apa o de brewo wo mo de hyehye sonku bi nso aba wani abre pa se wo pese ohun bibia o wiase video bi wo ha na pe bi ahwe wo pese o browse wo de hyehye aba no answer the open wa downloading the camera video content bi akọ YouTuber MTN Play no ene ni nyina bi na je se best videos video bi ape bi papa nko a na ja wankasa wo de bundle kakra bi a wanya no downloading nyina nanso ento bia de obeye ne se obedale *138 *1# no apia bonse ni egum sa wa de na hwa obenya ene je nkontentem so bonse wo hwe de ope bia fast cra went to atudin iFirst the omodi aba nti iFirst aba ifa hohyem nemwo MTN was everywhere you go ye tumirika ye kwa santimantem mu na afi hode ye de abom na ansana no yamfa yani enkyere asempotemu ho ye se akuafo ho no mabo sunwetire no ne nyina ne se esen bia wono mabom ho de ne kyen bo ami wem omo atie gunkrofo aburofu so firi ho a de omo nya kyere kokofo makoko no wono mo se no den Robert Enyan wono ayepani a mpanimfo mo mpatam ho nyina kuafo mfiri champinu ne dunso yabobo ye onya ese kuani a wabin pa wo kuayo mu e mfimfim mantem papa kire se yanom de eto ye no nyasam keto wo ene obehwe koko afuo pa amwai se no kwa ano ode ne yie pa afin so de nka abiribira mu ne asie ya eso do so ame ati bia kwa akoton die ena amwai ese no ntie sempani so mram anya sa de asem ena aba no Koyemfuma yehunu se usa ahodo abayemfu na usa na yehunu omo enye usa ba akope ebi omu a omo ye nkete ehunu yaye ahye nyanye ena yesan wo ebinum ho omo mu kontro a omo nso emu wakakra omo nso ehunu eye green ena ye wo ebinum so wo a omo hunu eye nwi a ase grade ena ye wo ba akubi wo ono no enwi kura ni no usa no no tiemi okay a omo samwe ena sofa yetimi di ye ni ehunu se omudi ekoko ninya akoko pod bia obekọ ho no de wo ye green de omotare ho mienu ba akotare ha no mo se mfuo no nya se bia omota ha kwa koko no mo se no na panimpa wono mansini na simfo su mansini do ne kire ho a wo hwema aja akuayo ekoso kama opani Samuel asuman ana wosere akuafo no se obi bia sa ha no namu no anim ya o mampani enya ntie dia akuafo ne kan ye no kre omo aboy amane yeso yakoford yakwakohwe se na emwano etie na enye bibia yebeka se akuafo no omumbu hu saa esanse yetu hu anamo gusu a ye so anu se ne be a bibia ebededin Samuel Suman wono ne pani a ene gudu ani kirasenfo so mpotem ho amansinum wo hwe amamfuo ye kuayo ne ade koko titru akoso ne na wote no ye kwa santimantem na wuku danchambo wote adwam yenko na afi santimantem asam kase akukura behwe no umomu emayen Nana awuku danchambo wote yanka so mu na yase dwa kasiem asam asi brichi abo amani pa makoma kunsia yedom nyina kogwa ya sabia eba ne sei ena sa nipa brichi bo ya prakase wonom nsaka bi yedom nyina kogwa ya sabia eba ne sei ena sa nipa JMFM nsaka bi Bema de ode to dwane na aya no kra abusanfo ha ye hira 104.5 Adom ana afenso asempa you no si aka nkase ana masugusu amutie na ena wie arahosam ayensa eka ye nyina ne se yesi nipa boa pesoa amazisia de nipa beye ensia ana eprepra na ni nyina ne se efrimira sha se ye kagetia marketing ehwo no wo mo asiesie miamia bia edwa no o magye ho nyina ana o magya kwan kakra bia de to ba bia nipa efaso na ne na akwakwaba ne se enam se nipa dodo na no aba krom nti no ama nipa na boa peso menei ebia tete agu enti ne ototo a enya de ehwe ba bia biam ne etiatia so ne ekọ eka ho bi ama nipa beye ensia ana o motete to fom no baba ko a wototo obie na nyankopon ye na dom ye de ne kwayere sabia ne ho atono ye ne di enkomoma me akosia ekia ye ne bon komo nsema ode twudwane Ebetin mo ne nipa wo ya ho chi enti obi ne ma free toy am so ne ma free toy enti ko fa no
fire so and me na won kwi bie ano me ti na me hu me mbasa basa e ba resi me hu me ne ma na me kwa found to when I'm the Kosafi ntinka me be Kosafi Wey ayen sama wade to dwa na yewie no Ghana ambulance service wo nkrabate wo Confanochi Teaching Hospital wo so mo ha and the distress call pa omunya ye say zia de ma mantama ni pa be wu pa if say amanfo tetehwe ene mudu amika be pemu wo sa 18 lane mu ho e wo center market wo mo hyase say wo mba be fa amanfo ni bie no panyina wodi animu eba ye fa no kwame yankyere ye no edi enkomo ensemo no so de to dwani nya coffee your control room say amount for tware wo central market 18 and control dispatch here say yemra central market yemra mehwe omo twahwe no enti e ba na nipa 6 students ba ko and pregnant woman and ladies 4 and in the enti no na e ba nipa 6 no na yen kan yentimi mfa nipa 6 nya at time enti ye fair control room say nya bakam and I control room so no and the other cars so ever far training so I can this obien or sinho or you go and the munya respond to treatment and somehow what they to join ACP Kwakubu a mentioned divisional police commander what the two judges and clean as some area when I say a case I will for now will be about Tonyama Aqua Command ba and banner their school and Crown Swaba Gumu and not Nakambia Nipano about persons and this idea one baby how many ho no chana one more get the Mazara was me a damn conquisidium. Stand now what you are school for echo school form 1 4 form 2 4 form 3 4 enti awo phone enkwada omo bedwom abedija na ma nipa na ba pe so sa ejai ni kwa ti de ye ni ye de ahoma asem omo ko no mo ba so ba na mo efiti na ko de so wo sa wall ya contact and de si wona ko bi to ade wo nanim ama ebion ko se nipa fa no aiketoa enti efiti na ko ne ma kwan ye ni kemo fo no nyina ka bomba ko ye ma kwan ma obi anton ade ewo ti wo nanim se ba ya e kwan be kese kakrama nipa bebre tumi fa makọ asan fa mu aba any out ye ACP Kwakubu wono na ye menshia divisional police commander yesam training asenso na asenso ene ne di enkomo na umbaka ya na se ya ana achecha for mafa entity mu de betu dwa se enya de ensohwe esi wo mo enkonkotworo ansan ya momutumi ama makwa kwakyera de no mbekwa kwotworo asemi betu dwa no omo ye hu demonstration ni ade a na ene dai ensohwe no kia ne kia furu be de nkwa menemu wo makwa kwotworo na dwumade ni enyina ekoso was in Kiwi College of Education. Na yensam no himitawia any vice principal desku ya no. Owura Solomon Safo edi enkomo busa ne se anya bia sei ananiema esi ekoye. Omo tro di so mbe enso hwani nyina ebae ena omo aso omo hwen so hwen so no omo nyina so eba be hwen so hwen so omo ano omo ye emma tan ano omo kuta omo mma omo nyina omo nya baabi edo omo ba eto ma omo ebi wo ha na eso koma ne ba no nom ye ma no kwa ma no koma ne ba no enum ye tan so hwe ye die di kan so ekoyie pa ye ti se no nko na mbasa se ko wi ase no mienu ene fa ye na ma no ba die ma no ba sa na prayer so ntino ene yintimi enkyere de ema no ba sa na ochina de ye niema nyina wo ho nti ochina no nkron no yese ye be hyase ye bituma hyase Wari ebebepe wani eskuufo ni bi nso edi nkomo ebuso om sesen ene niema esi ekoye Operation no and kosuye ana information so ntimi amba nti majority of us near prepare but you can say na me adum yet natural bi anya 100% but we are trying the ever past exam questions too no demand a whole lot so it was so read it through but time limits no extra it was only 1 hour 15 minutes but it was okay ekoye de by you be funny sir but omunyama bi omoye no man fa nyama ngu akwa ni bi nti e be try exams no ye bray ansa na yetimi atwa exams no ana man for books bia so amaye say ye dey ye student ye find things difficult kakra in all we can pass exams no dey na edin pa edin because yeah your man my area sanka you be sua
ene na se ayedin amebi musa se bi osono taso we eye achechrefo ene dai wo mo ekokotworo mo license exams a wo mo ete ho pente kwate ho ntasukoko mo nten so se nya de ombetworo no nanso eden ene o makwa asante mantamo nana awuku dentembo ene medi ha yenhira 104.5 Adom anafen so asempa enyume no se akankase na busuafo masugusu amutie no munso mu ewo enkran emame Nana awuku danjambo yasom ewadom 106.3 FM so ene yasom ho enche yebebo awura trotrom na mamen kanfo adroi ma yefra no kwa FS eboa ema srafo akutia yade woni padua mu no wonom ho yeden papa wo de wonom na nopa wia ana nopa nwumra to aba akosa no asan akoje wo de wa be kasa mekan eye kama pa yade bia ne na mogya mu no etimi no de ne contentem yini free ho na afi ho ato Grace Wopate Clinic ya sabia sronko na yade ahodo a wonom esa ho no esweri ne nse o ka kire ukoduru ho ayenya botra hwehwe mogya no mu ahwe yade ewo mu na pa no aduro di account ene ese diabetes o mogya boroso de agyae o moyire no pampe ne etu afiri mu o nkokora obekọ enu ntifo ani kire ho ne nhwe o ma ho nto Kingdom Ginseng Power Capsules eno na o memene a bema utimi CP esita nya bema ne se da bie nuagu ko ho na okoba utu sabo adabi bema de bema yo no ye nempem na fe ye hu sampa wo bema odi yokodo ho abem nonom Kingdom Ginseng Power Capsules bena na mojanum na sane ntirinum na fe ahode sonko aba Total Ghana se men kan kira wo se bra na wo beduru ba bia total wa wo ka na wo de abeduru ho no ye bufa ngokronye na aguma ma wo na eno nso enhyentem baby wo ha akwa na ebu ahuro puku ufiri haduru ha na chese ade wo ha waba nanso total de wo se on de energize life every day that's total ntifa ahobo wonom na niema nyina enkoyie Cowbell Gold eno de anom ne woti gu nsuo de dede mu no akanu ene obi wo pe brodo unya brodo fita ne bi bankwa wan pa na ne bia ho de bom a se de umia kuru no sisi atenkon opekura ye mankwada no be won adwene mu bie ye frɛ no Cowbell Gold ye kama pa Fresh Lady Capsules da bia meka se oba nya ne se watwi ponso na afi washa tade ho na bi so ayire wona yem no tu nyina twetwe dabi nya ne ma ye oba de oba ye no wo oba no ho esese mu wi se o ha obi ema ho nti sara na tete ahenemam na obedu ahemfie pe na kyese ne okoko ankunimdie nko anti oji akire de abafu no akyekyere no de ato ho na kyese oba ye no awie peye tabia heba mesha bibidro sonko obi a wanya 3D pa na odene no nanu mu ato ntimi ne di wo de no beko na fi onu ada ho ensam ahodo akoso wiase fa na nyina mayim ne amano ne no www.adomonline.com obeko no negu trodo wo de ntwera trom ho trodo okenkan a ne akoso ene de ama wo no MTN se ewiase ba ye oda na ye wo no ma eba ne nkrato de a obi anim se ho nkraduku wonom na ehim fa ho bo MTN na nkrato enye kama ema yentu mirika yemongura trotom yese o manfo so ani abrese obekere woni adwene e won sama hodo a ye de agudwane nyina chika fim efiko fo de aba akra adom totora amram kan nam ne passengers en beka sana fine pa sama fo ti ama fo ne asala ba tina tete to kago konkansa sabra meka say what trotrom konkansa nam hene jinaye konkansa konkansa ka kire shankani se wonnane hyen no se de wo kofa hasa no ma minkase won chimstia no kobo dabi om fan chenchen ho na ahoma no ntutomu yi na ase bebia nam no yente onka yi otemenka konkansa ye bo modern se yensa beka konkansa na trotro na manfo adwenkyere wode ama yensa sa manfo nso obi kana meka se ya toothpaste aposen sronko a odi twiusi ama osin ye fita fefe na yinka bia wanum afiri ho wanum kutemu eye man kwada ne mpani awofo mesrem nkwada na bia suku sa no wo momoko senior high no tobi ma no ye wo kese ho ye nketo ho na ade ne brush aka no ho to odi twi ne sesa ene na ye fita na num nyina da ho kasa eno nkonko ese motohu bia bi ho kasa so a eno kyese wo konse de ekura na se wo kasa o patanto kwa no bi fayas twitwi emu ebeda ho
na afei ɛna yɛnsanka ko nkansa no ɔmanfo adwenkyerɛ no yɛmfa bi mfam na yɛfa adwenkyerɛ baako mienu a efu ade sinagye adwenkyerɛ ni ɔse USA Chicago ɛnwɔde efire na ɔse ɛnnɛme makofia na ne nabusua nyinaa yɛakɔ abrɛwosɛm na Ghana man nyinaa no ato yɛn efu ade ɛyɛ abɔde bɛtu mu ɛno Felix Akito so ɛde ni labolabo ɛnwɔde fire ɔse ama Ghana wodada ama Ghana ana adeba Prince Ampontua so ɛde eni ɔse Kasiebo no Naket mitie mu na Nyankopɔn ɛnka mo na kofia na so de nyame ɛmfa ne kransie ne yere so nyame ɛnkyekye ne werɛ odo itema so ɛde ɛyɔde abani ɔse kofia na mu akwa aba o nyame ɛna de wo abedu fie dwo na ɛyɛ nigesɛm sɛ Ghana ɛna yɛgye mu no asie ewom sɛ yɛ abrɛhosɛm de na nso yɛsie ne Ghana ɛde na ɛyɛ Donko Aji Daniel so ɛde eni ɔse mechia mo na nwumre na ashama Newtown na mdemadwem kyerɛ no efre Nyankopɔn hyɛ mu nyina na kofia nan so ne gentle soul Nyankopɔn fɛ no ensie yi setanto bam so ɛde eni wɔse PK Aban chemical store ɛno wɔ Mango Lane bus stop Kaswa na wɔse sɛ wohwɛ football a wode football de na wode ɛba yi football asɛm an wɔka Augustine Dachi Krampa Botwe so de ɛyɛ ɔde firi Agonansa ba ɛba yi ni wɔse kofia nan Ghana fo nyina mo hwɛ na mu nsua no wo hu adwuma pa wɔyɛ no ɛna ne bahwa nwintini ye di akire mani mai da kwaso e de ndie free Hartford Connecticut de na eba wo say African market na meetie mu free nyamenka mo ho alambanse so e de eni wo say ahwie ne ekoso wo man Ghana mu nyina no se ye kase bekum nipa ye kum nipa ne de atukata se ne proya ase a wo de be won ase nipa ne bi won mo munyai on be koso aye Prince Owusu Ajiman so e de eni wo say me de me hu ne se ye buakumfo no aye wobi wie sika yenku no nkai se katahye ne pro na tu atwa na amanfo ege niema basa wo mayim no kwakunkatia aka Ghana Money Washington DC no odi free Dallas no nso se yenkum nipa wobi di bone a se ye beku na akua me de hu ne se be solve problem no o se solve problem no nana baso ede ni o se Energy FM Pristia na wotie yen ede efri na abranti was on tankan no message your friend Richard Caspi inti Richard makanya ma why was what the message ba on kan ti message no nie was osi no kwan nye kra ani achem heman de nti so makanya ma wo ho ato Osborn no say bonsu o say Ghana na da bia na so bo na mbrahye badwafo ne assembly members na omte wo ye de yonso ye moaye ho na bibia nkoso enye yi maye Kasiebo na ha ene yedi ni nyina esie apesma kanfo anwumre ye kenkan kase ma mo nso mutie bie no eye me obri yaboa fentem fremene akua boachiwa yi Adom mabusuan ye so aseda pia sie nkoma abedna go sante asie du boyechi dom abrante de abefo menim ni din Facebook live wono na piama ye ate de bebu abi kwa me kule no nso eka ho bi na fe samufo na nkasa eye ni na kodowo na wono na saka sie no nyina ema ye na osi happy birthday enkoma Pastor Mrs Faustina Ohen ura ni Apostle Fifi Ohen awo Latter House Glory Center free nyamecha wo Mercy Beauty Doors East Legon oso ma happy birthday yes akọ ama ko kansie mrantie no wo de Adom Sports page 2 ba ko awaka adura enyon wo gina ha ni tiri bum kom Adom FM